Mamenka was say Lucky Herbal Hospital or my Ghana mo say the omo no atintim pa was why you lucky and kanene clinic say mpanimfo ahyemu ekena ama ye kese o matere won kwaba mu ama say no a Lucky Herbal Hospital. Na wonim so omo na de Lucky Herbal mixture abadwa so de aduro na enim dada no an omo na de baye Lucky Herbal bitters nso sadwuma kro ya Lucky VK mixture enso ye aduro sonko a sayar sabia yade abadwa so na so pese obowura yar sabia ho nso yade abetumi de akọ eniem say ye stroke wabubu ofa adwojo agu ho ma mesrew fakodan Lucky Herbal Hospital. Diabetes na hawo, hypertension na hawo, wo pa wo, infertility me see awo de so wafa bi mu da se wo chini pa wo na wonya bi na nipa ka wa chiri nsem a menim se na yetie nti meduru sa bra ya na mamoa mesrew wo hawo nyina wo ni wukunu ni nyina mo fa hawo no enkodan eye Lucky Herbal Hospital na wo mo ehye ne mama na ne mankoye na nya ba eto na so sanso na menstrual disorder oba ya ofichi kuro ne hawo mu ya NCC so no ne Lucky Herbal Hospital fo ni nkita ho wo mo adwuma ne tikase no ewo gomua ogua krom winiba swadro kwantempon no eso ba meshow branches ne de o matwa pete Ghana ba bia we bi kura na bi ben ho eni to frɛ number na wo monchro brancha e ben wo 0243 201 244 and 0277 465855 na Lucky Herbal for bejo so Lucky Herbal